dying like a seed or say riwuse aba abusia for yebema munyina akwaba na otwe asanko abeto yembio twedi ampo nyankopon aye adom yesande adusua ye ne wo ye chemfre ne Yesu wo chemfre no mu adusua no yesade ebrew sa na otwe mo ye adusua no bebre ne ye wo adusua etoso du mienu adusua na tifi asem no o say dying like a seed ana say ye wuse aba ye twe ho abasisia Abano tofom ne pro anwu a obia nya so mfa so Nyankopon obetumidia ye bibia we have to die to self ye ya won na man we ansa aye ni ayadun eni ye nyansa ni yetumi ni entimi enso issues dia na eti enso ye pray ho asoso se de be ye enso ba bia Yesu Kristo nyame de na kwetena na ye enso ye betena ho bi yebema munyina akwaba na afeedi nchaso nkonso enam yen adwunkopa Yesu Kristo so ede ma munyinara yenu yie se onyankopon abọ mu ne mobusia ho ban se ne yenso abọ ye ho ban ewo fidie mu ha se ende ye ho adom wo aboafo sonko ha mu babeboa na disa adisem pensem mu ede abramo ansa na me babi yo mu akire na afi ye de adisia no ahyehye so no mienkuti enyom emfri London Ghana mewenda kwantwefo enyumtufo kwa ya from harmonies ewia ye de adisia no ebe toamso
yɛda harmonies ase wɔ enwuma ɔmode abrayen yɛbɛhwɛ yɛn adesua no na ansa na no ma memfa aseda enye kabea emfa ma Trebian TV Ghana omo na sa adwumakuo yi omo boa yɛn ma yɛde emu empensepense na so omo hwete ko wiase afa na nyina na meka Trebian Ghana TV no ɛyɛ dwumakuo a omo nyɛ mfa nyɛ emfaso na ankrankranto boa kakra yɛde boa sa adwumakuo yi ɛna omo boa no omo nso omo timi ɛhwete nsɛm a yɛyɛ de ko wiase afa na nyina menim baabi a wo hwɛ kasamfoni a wo hwɛ wo so de na nso sɛ wotie yɛn baabi a wo na wo hwɛ yɛn baabi a wo bia sɛ wo mmoa bi a pɛ sɛ wɔde boa Trebian na yɛde wo number betu yɛmfoni nani fa na frɛ obi bɛgye wo so wo ne no ndi nkita ho na kakra bi a obetimi de aboa Trebian no fa boɔ mu na ɛnam nto boa no so ma wiase nsɛm a Yesu Kristo si yɛmfa nkɔ wiase afa na nyina no atimi akɔ na enam saa yɛ so na da atimi nso won so wanya chafa ɛwɔ osoro ahiman mu yɛ bompa yɛn so a yɛbɛka wo sɛ wode wo mmoa ɛde boa Trebian. You can contact us on 3ABN Ghana on WhatsApp number 0577-654896 or call us on 057-654896 or email us on info@3abnghana.org. 3ABN Ghana is a non-profit making channel. We appreciate your support to keep us functional. Please, you can send your support through a mobile money number 0577-654896 or EcoBank account 3 Angels Broadcasting Network Ghana 016008453096101 University of Ghana Main Branch. Visit our website at www.3abnghana.org. 3ABN Ghana. Experience the excitement. Ya wie ne sadia ene na mede mani be kire maboafo no na afi mayi o makire na afi ye de ani ahwe yen adusua ene mo media musonfo Bismarck Mensa ende yeho adom san ewo opini Samuel Ababio eka me ho ase opini ye mo akwaba ya enye me da se enen so waba me komani ma sister Agnes Tetenso ena edi mfimfino sister age ye mo akwaba great na me ko mani so akwajudensi amankwa ena eto no ha no kwajudensi ye mo akwaba ya nua great me da ma se munyina mabase ene yemfa adihye yi emfa bre yen atiefo katuani e bia obiara na ye tradition no show bad ansa na yehwem openi same obebompa ya maye ene ajadofo na ne nyame omma yehye mu bio yesrew ho ahodin nyansa ene nimdie se fadum ye na abra ye ne yenuanom ne adofo no ebeche wadisien no yenyina yenyamu ntiase na ensesa ya brabo na we ni yesre wadum ti amen amen great additional adivie asem no osi ye wu se aba yanhwe yenka bosam no ewo Yohane Uma no etire ye dumienu imu aduenu enan John chapter 12 verse 24 Osim Bemeka akyerɛ mu nokware mu para sɛ ayo baako antɔfam enwu a ɛwɔ hɔ kro no ara na sɛ ewu a ɛso abapi amen amen great enti yenhwɛ yadisua no nka basam no ene atifia asam no embom na yenhwɛ adusua potia yepese yesua abra yesua chemfre adusua yi edian na adusua no ede mayen yewu se aba na wo hwɛ se ne ɔka no wɔ ha se nso a no kre mesemo se ayo baako amfri antɔ fomo a entimi anwu a entimi nso aba yɛte frito fom ne ewu a na ɛso aba sansem we say no yɛbɛkyerɛ mu sɛn wo de hwɛ yɛn atifi asɛm na
Miss Mangamindas, say, yeah, ebia ya for dano. Say, ya for baby and it will be to me a guardian man. Sir, if I say, bro, dear be a seat, ya do guma, we are crabon and to me the bed 10 boom. If you are not a baby, oh, to me, do me a new pair, a shower. But won't say a brun, a best, no, a bepro, answer nefifi, a swa, a be white me. A brony, a bob, me and son, I say me a number of Gianison. But seed back open at all. But I didn't can seed in a man who quite my etitoy, a train, my pro and engineer, and then be yet a bro. And tea, ya made the better to say, Christopher. I say a giant home the merati. I say no train home. And son, no young coupon, or bet media, ye be. We have to die to self. Ye dear one naman, me and son. Obeti a dear ye baby, and tea, ye better film. I have trained, and then yet me woman. Okay. Additional, and Kai was some no, additional any moon no crime share, and me am dying like a seed. Dying the old kind of best woo. We are best will be wounded. Me am shame over and Kai was some number in crime system. Near the to home from what say a diabano. Said Toha, a barco said Toha Nampra, and I said, a better horse 1,000 years, not so the horse about. Now, so said, Bread, be woo about 50, a bit me and yin naso about pea. So what I said to a day to 2 year home film. The same when down films here, Tenasa, and Fasobia, my so bad home film to see a woman Christua. He bet me ask about me at Miako cancer and Panny Biade. Actually, I for France or me here, sir. Great. Minimum so penisa men so a one evasion. Cacrabia, me de so soon. So imagine, say, work on a back and a vessel from a better engineer, and I say, Fifia, a so about baby. We say, what do you compare and I saw it to 2 years near one? A be a nipa back osu. I obey sacrifice. Ama. Nipa binum tini sa nipa ba akopɛ no aye oya ba no nipa bebree be fa so ahunyankopɔn na sanya mfaso ɛwɔ so. Great. Nti sɛ ne ye sua kyemfrɛ adesua yi wɔse yenwu ti sɛ ne aba ewuo no na sɛ aduaba ewuo no. Nti what it means basically sɛ ne maboafo no akyekye ene sɛ ohun sɛ aduaba no ɛtɔfom na ɛpro anwu a obi a nya so mfaso. Enti saa na ye se yensu yenwu saa enti ye ko kyemfre no mu no se ya anyere ye ho na ya mfa kyemfre no mu a afoforo wo se omunya ye so mfaso no omunsa nka mfaso ye wo se omunya enti ye ntwen ye nya otwen honhom se na sister age kan ye na ye nsre onyankopon ahoden na entimi mfa kyemfre no mu na ye namu a ye namu na beboa afoforo so na omunso mo ba bi hu Kristo na ye so no ho adusua na ye besum na adusua no mu pompon so anasa se mbisa ewu mu passe de biara no ya na ye pese onyankopon will anasa onyankopon pe na ewo se eba ya brabo mu na afensi yesua hu se onyankopon so se ne pe ne ba wa brabo mu na ya ekoyima na se mbisa se adeti ne ntimi ntwen onyankopon ne pe ade bia ye pese efa baabi well ye ko adesua no mu no ensensem bisa beba na afi yetimi ahwe na afi ya doso edosoro ye ndi ka nhwe Philippians chapter 2 5 to 9 no message bi ewo honomo emayen ye nhwe asema ewo honomo Philippians chapter 2 5 to 9 wa ye krado bia se akia na se yentie onyame asem Kasi moma adwene a ewo Kristo Yesu mu no ara ntina mu bi. Ono na owo Nyankopɔn tibia mu die. Na enso wa mu no mfasodie se oni Nyankopɔn se. Nemom oto ne ho mpan fa akoa tibia to ne ho so. Dani nipa nseso na se oye na ade fae no na se de oye na ade fae no. Wohunu no se onipa obre ne ho ase ye sitie dikosi owo mu asenua ho wo mu mpo enkono na etwato no enu nti na onyankopon nso ama no so kesi na wadom no din a ebru din nyina so amen ye afutuo ben na ye fafrisa enyito semiwo Yeshe akinkansem no
ye ka ose seed ba ko a wo de beto ho na ebewu na ebi afoforo nyina ebenya ne so mfaso yɛhwɛ Kristo ɔse ɔno nanka no wo Nyankopɔn nkyɛn yɛmfa no so n'agya ne nkyɛn nanso amu no mfasodeɛ sɛ mewɔ m'agya nkyɛn nti mene ne ɛtena ha nko a na nea manya nyinaa yɛ me dea na mmom no ogya ne nyinaa hɔ sɛ amu no mfasodeɛ biara sɛ mene mmienu nti no ɔbɛba asase yi so aba abɛwu ama yɛn nyinaa anya nkwa imagine sɛ obi koraa wɔ yɛ asafo mu anaasɛ obi wɔ asafo no mu na sɛ yɛbɛyɛ no church elder etoro bi a position a wanya ntino na ne yire fi sɛ ɔno koraa no na ɔno nso ebi a wɔyɛ normal te sɛ yɛnia normal church member yɛkɔ asɔreba likewise politician ɔne ne na ɛkɔba na ɛnɛ wabɛyɛ ebi a MP a wanhwe ani koraa na ɔde hu first no hu koraa na ɔtwi fa so the same way ana ebi a ɔno nso betumi anya akwanya atu afiri Ghana ba akwantu mu afei wobɛkɔ efie no na wɔn a na wɔn wɔ hɔ no afei no osa ebu wɔn animtia ebu wɔn abonfia ni ɛno nyinaa kyerɛ sɛ you are not dying like a seed a adusua no pɛsɛ yɛte ase no na emom no sɛ wo nipa baako a wɔnya saa akwanya no nipa ɛhyɛ wase nyinaa no ma wɔn nso nya wɔn so mfa so sɛdeɛ Yesu wamu na hinie no biara na emom ogya saa hinie no nyinaa hɔ na ɔba asase so ɛba ɛbɛwugye menu mien enkwa yo openi same me da se passe wa chichi musa aminim sɛ kwadwede nsi wɔ kakra submission to service ahombraseɛ for awesome nyame afrɛ ɛwɔ dwumadie titire bi dwumadie a afrɛ menu mien no sɛ ɛsɛ yɛbrɛ yɛn ho ase ne yɛ de yɛsom sɛ ɔsom a yɛsom nyina ntimi amrɛ yɛn ho ase a megye de sɛ mfasoɔ mma so nti adesua ne de yɛ toto Yesu Kristo ho ono na sese o Yesu sudu a me no mienu ye hwe no ne yesua no na o de Yesu Kristo ne mma se o ye nyame on na bo me no mienu na nso ye mfom so ne ye bo ne nti o so ye de oba sa si we so bewui ebre ne ho ase fa akwate bi ato ne ho so nti ye kasa ko ase ye ti ase fa se me no mienu se de ye tie bia se draw sum a e se ye de we need to serve people o ye se ye sum afoforo nti wa ma ye hu Kristo ti bia no mo so oba ye na nine no mani je ho pa so nti nyame ama no so kese onti me no mie no si edi Kristo akidi a na ese enso ye bre ho asoso said de be enso ba bi a Yesu Kristo nyame de na kwatena na yenso ye betena ho bi ndamase ba mo ma ye mfi se na wiase inside na ye adwuma because na wiase me I know my rights. I also have a voice. I'm going to some because you have a voice, you can speak for yourself. And tisane na wiase mo e ka kire yen tisa wo kwampo o surrender all right and I just say o kra no uni mo nya strong person but Bible no teach contrary to na wiase e kire se e bedi na wiase kan so di anyame asemi ntimi ni so da da bia ne ba bebu ya bonfi ase ye nimu because baby a yesa wo gina ma nhumpa obeje mama obi visa wo hwe nyame ntia se na Yesu timi brand ho ase o se even as senua no wo mpo o brand ho ase ko betimi akasa apagya ne nsama omo ho nyina yira nso brand ho ase se na be ya menu mienu ye benya emfaso ewo se ne obeye wasase nso enti menu mienu se ye wo ho na se obi nya ye so mfaso obi a yenhwe ne ye because Yesu bae no wa yenhwe so amaye yenhwe so be na me ya mobi me hwe so am bi se me ye ne edimfo me kasa me pupo anase ma ho brase enti obi atime ahunyame o Kristo ni me ndwen hu sa yo me da wase pastor ge mo ya de pastor mo cheche me yenko ye ni mo na afi yenhwe afutu obi wo Roman fo nhoma no eche ye edumienu mu ba ko ne mienu no ye hwe afutu apɔ de ma ye okwan a ye befa so na etimi ahu onyankopɔn epe pamcho mama yentie onyame asem wase enti anuanom mejina nyankopɔn mobruhu so mitumofo sɛ momfa mu nipadua nsi hɔ sɛ afɔde a ɛte aseɛ a ɛyɛ kronkron ɛsɔ nyankopɔn ani a ɛne mu nyamesom a adwene wɔ mu no tu no na monye mo ho sɛ wiase na emo momfa adwene mu foforoyɛ nsakyera mo ho na mo asɔ deɛ onyankopɔn pɛ a ɛyɛ na ɛsɔ ani na ɛyɛ pɛ no ahwɛ amen
nti afutuo ben ha Paul edi ma yen se ye pese ye so onyankopon pe ehwe na ne eso ani a ose yenye dan sa afutuo yi sen na ose yenye no ana se yebe ye ne sen ne de ba ya brabo mu a yenye san se obia pese ohu onyankopon pe wona brabo mu ade a nka minimum onyankopon pe wona brabo mu a obi se nka obe sacrifice ne bibi ade amanyankopon ba Paul amaye anti wa my solution no wa kire yen ye ade empa na ose yenye se ye hwa kenka asem ne ya o ma ye ti ase pefe se ose ye nipa yi no a ye Kristofo no o se nka ye de nipadua nyina esi ho ne ye de ebo aforiye said ye be ya afufro ebenya yeso emfaso nti se ye hwa kenka asem no identify niema miensa ewo mu se wose one ne edika no we have a true understanding of God's mercy for us wose ye ti ase pa ne hu ye se Yankopon mobru hu a wo emaye Yankopon mobru hu a wo maye ne se wan hwe ye mbone so na emum no osuma ne doba no ema ne eba bewu agi minomie ni nkwa two afenso we offer ourselves as a living sacrifice to God say ye tiase no ye de ye hu nso ebobo aforiye ama Onyankopon every say onu anu oye nyame no ono no wa munu mfasodie bia odwa animu ede ne ho bebo aforiye maye nti minomie ni nyina nso ye wakwanya se wose ye nso ye de ye ho bo aforiye ema afoforo afetre a etwato no wose our minds are renewed wose ya dwene no eye foforo all the time nti ekwai be so na ebefa so aye foforo whereby say minomie ni ye nam ekwai bi so ne hu nse no baby aminam no enya dia ebeboa na ze se die mani aba me ho so enti no wose me twimadwen esi Nyankopon so na efri baby a enya no eba baby a eye enti eba sa na u renew wo mind ebe kan se mindset na ebia baby adwene fa no afi no wo se sese na nyame pe se nyame se mfa minipadua akra ma foriye na onso watimi anya sa akwanya no edi aboa afoforo yo me da se pa opini waya de se wa cheche emu esa ede amaye yento aso na yenhwe se pa ye pese yebiti Onyankopon so asem abusiafo ye hwe okwan a ye befa so awu ti se aba sanse aduaba na etofom a enwu ampro na enwu a entimi nso biun na esun enyimfa so sene aduaba no tofom a ebre no ho ase no go through all the processes of pro na wawu ansa na waso no oson so a eso aba bebre me nyina enya bidi saa na wose ye nso yenwu yenya saa ahombrase sene Yesu Kristo nya saa ahombrase ampa ahombrase Yesu Kristo enya aye no bewu eje ye nkwa no eno na ama me no mienu ye wo adidaso sambre ya ye tui enti yento aso na yenhwe wode anipa komienu Eli man so kan first Samuel chapter 2 na yinim odifo Eli ma no juma na ohudi ewo asofofie ho na afi Samuel nso na ono nso eka ho ewo ho no first Samuel chapter 3 verse 10 no ehun se abra na ene kasache Samuel ba na efre no kopo odifo no amane no okache na asema okache so the Lord came and stood there calling at the other times, Samuel, then Samuel said, speak, for your servant is listening. The side way a futua Eli Edema Samuel said, and in a bar, and you won't come. But on one man, on Uncle Casache and so Casachom, no mudo mamfa. Yemfasa mofra me nui fan to him. One more muti Uncle Poissem, and no moment you Uncle Poissem. A dear neighbor. Who says onyame asem be akase onyame asem o two effects se ba wo so na se uji nukwan na wagituma ebebie wadwunu for subsequent months be ma de bia wa ben nyame but asem kro na aba na sa wanyi a eprim wakoma wan hwa foforo ba entimi mra wakoma e be bona asan because elimano they knew what to do but amo your imagine samunye omo be ye ne be so omo animum enye nyame die enti afi die nyame katampa omo nti papa no mpo munye nyame ekoso na omo ye afọde omo gidi to the extent sentiment the man put that
asɔre fie ho ɛma amukɔfo mu bɛbɔ afɔre mpo afei de ɔmo abɛ mu bu afɔre bɔ mpo ɛnyɛ ɔmo akɔnɔ bi because sɛna na ɔmo yɛ no na ɛnyɛ but Samuel deɛ no yɛ sitie despite ne ana ɛkɔ so no yɛ abɔfra nkɔ mbɛtumi influence in any way but ɔyɛ na adwene sɛ ɔbɛtie no no onyame boa no ɔse yɛhwɛ Daniel mo se Daniel purpose in his heart sɛ ɔmfa ɔhene aduane ngu ne ho fi Samuel sɛ ɔyɛ na adwene sɛ ɔbɛtie nyame na nyame sɛ baabi a ɔbɛbɛn na ɔbɛyɛ wadwene sɛ ɔbɛtie no no ɔno so na akoma bɛba bɛ honhom bɛtena wo mu na da bia wo kɔ bɔne ho mpo ɛbɛkaaka ɛma wo nyɛ bɔne nti onyame kasa na wote ba sɛ wontie nyame asɛm a asɛm ne ba mpo a wontie saa na ɛkɔkɔ yɛ nti elima no na ɔmo ntie nyame asɛm ɔpɛ no ɛwɔ ho ma yɛ nyinaa willingness wopɛ sɛ wobɛtie nyame asɛm de adwuma na asɛm wontie eli emra Samuel nyame voice ne ba no kra no onim sɛ nyame because ya no asɔre akɔ eli hɔ akɔ bisa sɛ wo frɛ na odifo ele kra nyame ma ne ho sɛ nyame ene ne Samuel ne kasa nti wase ofrɛ wa yɛ de kasa wura kasa no akɔ a etie so what na so ne ma na no ɔmo de ɔmo nim sɛ nyame jusu ne papa de na kasa ɛde ayɛ adwuma no ɔmo nyɛ de ɔmo nyɛ sitie ema nyame asɛm no nti wase ato da bi hɔ we need to listen to that small voice little voice no ɔne ketwa na ɛfrɛ kasa bibi wɔ hɔ a wo kɔyɛ a ebi se chai bɔkɔ jai ɛtɔda bi wɔ hɔ a yɛ nipa ya na yɛpɛsɛ ya ho ɔden ne die ya adwene yɛ na ɛsɛ yɛ we ne kyerɛ sɛ Samuel man ho kwa ɛma nyame yɛ de ɛkasa kyerɛ no ɔyɛ sɛ obɛtie nyame ne na ɔde ayɛ adwuma na nim sɛ ɛno boa ma Samuel etimi kɔnkran etimi ɛyɛ de ɛyɛ nyame adwuma sɛ de ɔyɛ nanso yɛn ho sɛ wie no ele man no ɛna masoɔde ɛba wɔn so nti ɔsɛ yɛ na yɛ de ɛba wɔn so ɛno de toto yɛ ho yɛ de toto yɛ ho sɛ ɛyɛ kristofoɔ no yɛn nyina etie nanso yɛ mo bi wɔ hɔ a ɔwɔ pɛne so ɔde saa asɛm no bɛyɛ adwuma na obi wɔ hɔ so ɔbu nua gu nasom nti yɛfoto ɛba sɛ yɛ kɔ Samuel kwa no so anyame bɛboa de asi nanso yɛ kɔ Eli ama ne deɛ ne so asoɔden na ɛmfa ɔyi bia anase bi papa bia emre ya nti 12 ne si verse 12 no si na elima no ye ma ehuhufo omu awurade yes nti betimi abase ye Christopher nti ye mu awurade bo omu awurade ni se onfa na asem nya adwuma o kansi ye mfa ni su ese mate nso memfi yasene ye kon nti ye sa ye mu nyame let us say ye nyame apede sa great abusiafo ye gusuara ha ye hwe okwan a ye befa so na ye wuse aba ose de di kan no e wo se ye ahobrase wo so mu se na Yesu Kristo ye na afi so de tosumie no e wo se ye de ye nipadua ne ebo afode e ma Nyankopon de tosumiensa ose e wo se ye osutie na ene ketoa no a kasa tre no ye hwen ya so na ye tie sa ene no eno na sometimes no ye ntie won se eto da bia akoye bibia na ene bi ka kire se jai wuntie sa ne no akwa ye na fiwa babi no ho se ade na me kra mpo mantie de na ka kire me se ma men ye na fide so wo sa bi no kan se ye sutie ema ene na kasa tre ye no afi ye nto aso na afi ye nko ye nimu na hwe ose self reliance ye de ye ho to ye ho so ye hwe eno nso babi ode ma ye 1 Samuel chapter 13 no verse 10 so case study and or the ama yen say yen so the no na fi yen fan tuonfo so 1 Samuel chapter 10 verse 1 and I anointed Paul ye anointed Saul but from 13 1 Samuel 13 no nyina eba no afi de na niama na enkoyi ema friends so mo fi say Saul ya anointed no in 1 Samuel chapter 10 no on say anointed so ede na so ede na hwiase baaye ede na de so ahwiase baaye ni ho de to ni ho so a wanti nyame asem na ese otwen na Samuel bebo afode o se ma twen san na so homa na nipa no mo ba hwetintin ni se me bo afode no obedience enya sa na nyame kan ye sometimes ye fisi wutimi ju se o ade wedi eso nipa me ye be ye kama ba nyame anim na enya sa na tie nti o se o kin kan o si ohunu se na o kan se na afi de o ye nti nipa ni hu
na yaka na afi da be ya tinka nti act upon na tinka ne so na ya contrary to the media na chese de ho ato ye ho so na wa do ho beto ho so bia ensi wiye shefa ro de ho to ne ho so e de na mo se an kanche no osi o ko ka che nyame mama mako okope na wasesa na adwe oye ya ma afi de shoni ne amenina epo bugu o munyina so e mo mo wiye enti se wo de ho to ho so a ontumi nje ho onyame pe na otimi je nkwa so de ho to ho so a enwie ye Lucifer na onye obunsam ode ne ho to ne ho so ene wa beda ne obunsam enti ebra ye de ho betu ye ho so nye yi nyame esi ntan no enwie ye senya enwie so no tie ye Christopher ye nhwe ye ne ye senya ebeye eva ye ho to nyame so akwani asenya me ya hawo ni nyina mu e de ho to no so a ebewie ye osisi ewumpo a ewufo mpo weni da so se mo benya nkwa se wo Yesu mu nkwa nti de ho to nyame so a ene ne bebo yo nti se me da kwan fo e wanche bi o se wona o de ho to awurade so no ade nyina di bo de wi o ye wo de ho to so anipa no wa se we are in a hospital crowd we don't work as I me what say what the me ahomaso ba o mu and I tusua we na kire say yes e bre ho ase so what say ye ni I in a team it's a teamwork na we yeah and they say o ka tabia do ho ba say me na me ye say me na metimi ya say no e do ahwe ase ba ntem and no kire say o person ko gina to be at Satan and Lucifer and no be bre wase but ye de ho to nyame so na bibia agya manyankopon a nyame no bebo adi anu ama bibia no etimi aye nkonimdefo great na yenhwe da so na onye justified say na ondi say obeye de oyeye na busiafo say okay kan first Samuel chapter 13 na obi hu the background of the story and say not Philistine for no kwasem so almost yes no omodoso empano anua almost say the Bible no kan so much say empano anua and omo by fact as a matter of fact na say omo konka ba bi kuram so suggest for you so ehu abo omo e binim kuram po dwane gya no and no ato nsa say odifo brana be ye de wo se wo ye na yehu say ye ko say ye mo wa twen na wo mada o twen wo ma na ye kan last week no wa twen sa no say and the monfa sacrifice na mra na me ankasa menye made in fact okay kan a friend say from 18 to 13 now obvision ka catch that didn't know yes ade no in fact downfall no e honum na sha say na I mean, can't catch us in. Now, some catch us so say, we didn't quasi when near Raddy when Yanko Pomran Sama was shown so. Now, Anka a faina, a Raddy remember when he near a team is dry so that. Now, a fay when he near ring, na Raddy Beshu shed na coma so very ma afa. Na Raddy a sin my so on him if we say, when need the Raddy share one so. You know, some fair no come. So, you heard Edisiana, so they can go say, or the if dear no cry a year in fact to say, and yes, if a doubt to Unyakopon as Sema or Catherine Abda no Garden of Eden, no name of me drew baby in Nakuma a year and say, oh, Minim Yansan, I can do it. I then say, my idea by me, name of no set we Satan cry by your kind and your kind and see a reasonable, and no many da fem I can take my own decision. That's life why you say you woman until the passa even your manu cry na you know more feeling. It will be a summer by catching no obetu amount. Akra me wo na won so this response mami ubu san se okusua free hin enti no ye de ba adusua ni mu no enhwe so enipa family de ni anko ye no na kan nyamfum so because waiting no na me so me hwe dom ye ba na de so ye de ni sacrifice ni ye de be ye ade na me nya na enfri ho nko na so osi etie nyankopon mum esin onipa wo nipa family de se de ye kan no chemfre no mu no ebia no we ti kura achesa wo hu say is too just late you are tired kura ade eminko ade enti no ade na mintu anamon foforo enti Paul they saw the no hu say no at least I was say ye bibi ana niema no so nyina ye ready na enso nyankopon enyan kan say yes a wo nipa no
new kwasa wo pepre wo ho ekutu anamo na wase otu nim se chere so se de ani ala na Nyankopɔn eba no ebeba abeka kire no ama wa take decision wase o take no wase onya abotre etwen na wantimi antwen ne ekowie enti ye nyina ya brabo mu no with a little mistake no ni etimidi ba no eniema bebrebe and only him say no you suffer no you him he wasn't even allowed to do that. That's right. And no koye and no say I can 2 Peter 3:9 or see erade nchawe ne boche hu se de ebinum bu se chere no na imom o man no bu ju chere man mamu on pese nipa biara bayira na imom pese won nyina ba adwunsa kyerem enti ye bre no enye nyame mre enti anytime bia ya ntwen won nyame mre hu no e do how ba tene ayaya dwun no on dwunsa enti bia wo dwunsa ache e bia wo dwunsa na on so hwe on pese beto ho na nto no enti ya kwan enye nyame akwan ti e de ho to ne so e beboa by the moment e de ho beto ye ho so no self-reliance na decision can Intina FM ho na decision o see we rely on our own human eyesight which leads us to rely on our own human thinking which leads us to rely on our own human feelings and then we act on these feelings just like a process say a prayer do say me dwene na me ye bibi intini me dwene aye bibi no de be na wasam ye feelings ni epushi me kokoye afi na feelings na aba be she omuno na wateki wagina no so de art afi unti wani no na akowie unia enseseye intina abotre ene aye ayenya no ne de ye hoto ye ho so no ekowie ba bia ensene fata ni nyina so ya na epie wo se ye pese ye koma nyame bebi o ha ye pese nyame se o be se na nyame nya de ne ma ya ma nyame o eno ne ye mistake aye na nyame ka also uza de ne ta na wo ye ne sa promata ka na efrato o sinso o so o mikoso abo nyame to da bia ya na ya brabo ne no ma pie o ha na yesi ekuma nyame obi ye sentime yesi abo ana anase de o ye nyame mpentime na me koka anase me kose na anase me koye nyame adwuma ma no nyame so onfa nhye me no mi no nsa e de enhu bibisa mpa na yesi ebo ne ekoso adi nyame bo hye na chi na echesa de ya bebem okay that was great and yenso no na ye yesa no na so ye fa abawu mu sometimes no afutu ayenso ye de mankrofo ni nyina so eka no ebia na so krampo no otwen no ebinu nso ka chese na niema na egu hoi friends sacrifice na egu hoi na wen so ya na ayeden o be twen da ben no beba ebia na the pressure na e dey ma no because logically no human thinking no niema we ha onu nipa no nti na e wose bibi be sesa na asese bibi asesa why don't you do it so that entiyanso no sometimes logically niema bi may sound good. It may taste nice, it may look good, it feels good, then it must be good. And then masa afutuo no. We have to be very, very careful. Onyankopon asem no okase say na tia sa na tie. Me nkoma afutuo bi emo bi nkorahye enye bibi. That you know be ko no crucible mu won so obe follow no was crucible no mu. And we have to be very, very careful. E wo yen so afutuo ya ye de ma enkrofo. And I was going to say, Bonnie, now, Faraby, and see, also say, I said, and you are kono, Hunama kono. And sometimes, baby, or one you can so call, I did one you can so shit. Or see if Uncle Jaban or now she lingered on no dreams a best way. Into the moment, I obession you can so share, Obeko baby, and you can so because sometimes a little look, and I say one step be a do baby, you never think and go back home. Into your Christopher, yes, and yes, the young ya think ehwe na mfa yanko oham great abusiana fe no ye de call ye wie no wo se substitute na se insianemu to da bi na ye call ohamu a na ye pese ye di bibidi si onyankopon anamu ye fi se eno mu na ye de ye hoto a ebe boaye than whatever. Entino yenhwe eno nso sene eno nso esi etie ewo hase but ode afutuo bi Zakaria ema ya afutuo bi se sa eba ya kwan mu a sa eba kwan but before ye behwe sa afutuo no yenhwe eniema ben sa na se ya yetimedi ye hoto so instead se Nyankopon ebra ye ko
chemfree mu anase ye ko ohaw ene amanihunu ene ma bensa then me bani fiscal bana business oh when I see I see me humanities I'm saying na mo ya no see o na ye na ma bema ye bema ye ni age feelings and I miss you until can dey o see o me peja me say from me nyu say ka o be kan dey o see o me ka me be ka se wani gi ebra wo ya de wani gi hu e wonti na wiase ne ni ma bebre na edisisi wo e ma ni gi anasa hoto instead of ye be focus mo nyame obi ohonum a o how to na odidi obi bonyum obi ko cinema obi be ko shopping ni ma bebre na ye edisi nyame anam instead of ye be ko nyame hono enti dia me medwin say be bo abi mi ka say comfort eating na be bo ya na be bo accident ya na be bo ankosame e ko fo wo different niama omo si ho emma ebra omo ko ha ma na say omo di ya emma omo dwin say sa nia no ma ebe mo mo anije be ya Christopher ye nim say bibia ni ho a betimi ama hoto eni anije eti say onyankopon okay and because at the same time see see or how mumpo ye ni nyame aye na se unni nyame a or how muno untumi nyasa dabi uti bibi besi ho sa great na de normal edisi ho no ya na boy eno na ade ba kwa ya na bedwene ho se obi ho a obe ho so onom sasa obisa na o se ni problem enti no onom enti ya na mbuso am na problem no onom no eto wani so ade na aye enti ye do wa bon sama fakwan bi so de na koton tentem the time bia na cha say so okonom sa for the problem wo ho de eno so asi ho but there is a bible no kire say fa wo ha no da dwunyina na beto nyame so na odwene ho be yama enti adromra ye we asi e boa nipa e hye nipa den say bibia no ebetimi de asi nyame asem na nam de ebetimi agye na say e be boa ma wa hwehwe nyame akira kwan because bibi to wa nyame asem no be hye wo de e be hye unkran na be boa ma watimi ayede ayem kwanimdefo e wo so ha on yo medamase yenhwe afutu a Zakaria odima Zerubbabel abra no mu firi nkwaso aba na fido ma ba fresh no mu si onyankopon asonda no na omanya opposition no yenhwe afutu odima no se omu ye substitute bia na se ne oso omumfa omontrom so ewo opposition no mu efesi wo ho no ewo Zakaria chapter 4 verse 6 no na obua si mi se yeni awurade asem a eba Zerubbabel nchen no se enye tumi so na enye wahoodin so na emom me honhom so asafo awurade na osie amen great enti yenhwe afutu a wode this is the time na Zerubbabel no na me fan say oye construction foreman no musisi asonda no onna na odi anim no mu nya fierce opposition na omuntimi nko manim this is a summer Zakaria ebeka kire Zerubbabel afutu sembe ene ewo ha say because it's kind of a incessant obeka kire na say we no or the kunkumum and also on fan ho entono so ihu ne say and I yes akwansrafo na omke kasa spice na kasa omonkohwe no omka say we de omo asase ne so no omososo ya kese ye de wo nim say mebe wa ho ebi na esi wa ha na to da bi wo ho a ya now e kristoni a obi be kasam na bonhu okura mo ho say untimi nya hwe nanso yenim so ahene Zakaria odifo Zakaria gina so e ka kire Zerubbabel say ahoade de enibi na emom nyame tumi na ekuta ne yebetimi de ayem kunimdefo enti ya no ye nkranhye sema ye sa abrabon to da bi ya na nda so na sa ti ya de hoto ya so ne ho de yebetimi entimi nya hwe na emom se de ye hoto nyame so abeboa ya me yetimi adi nkunim na ya dance de amaman a otwe ho ahia de nyame timi ye na wo se mpepi no nyankopon o ma wo ha ni mfiri won kon but o se samu na mojamu enso mo me no wo ho obema temfre na ba ba numu no obema ye kwan a odi e be fa so obeyi ye film enye de bia anti o Kristo ni se asum nya na bia bibia ko pepepepa ese ye hwe because usum nya me entrese eniama be kotin but wo how ne o ma ne mpo oni wo ho Joseph ankotin amano enso edru bra nya me be mu man obeye prime minister ejidi fo bebre o bible ma enioma ankoto tin ama musa enso so omudi omo tu nya me so sa chemfre ni mu omo beye edin o ka che pose madum do so ma enti etomre bia onyankopon obema ho kwan anase onyi ye mfrim
on prevent sa or how no ebeba na enum no ebehu nanim onyam no be yiye free mu nsoso yo nti kakra me de ka ho de afua awie adusuane bi se ye substitute no or my niama bebre say o say many of the things we use can relieve the pressure but they do not necessarily solve the problem or teach us how to handle the situation better next time. Ebiana woni so no oh this is the way. Ntina se bi how you use human logic. Ntina oh adena memfa we na ka we shortest way, shortest route. Adena memfa honka metimi awie ni sisi a wu nipa ni so ni de when him said that is the right path to follow. But nyame ani so no na enye sa nti ntimi mfa enum besi nyame adie anam. And I told him so I said enua ba agekan no say and God will not always protect us from opposition. But when opposition comes, God may use it as a crucible to teach us to depend on him. That's right. Enye mne bia na nia eba nyina no Onyankopon ebe easy because e bia we nyame eba. Na emom no wo da crucible no a wo da chemfre nim no eno so wo di teach a lesson or the chire suan wo di me suan hu bia menu mi ni betimi ade ye ho ato Onyankopon so hu se onu nkuto ene nia obetimi die afa sa crucible na ye na mu ni nyina no na ye ni ayadwen ene ye nyansa ne ye tumi no entimi ensowo issues ni nada yo abusiafo ahase na yede yadisia toso dumienu no ebe etwe adisia yede abrewo no ose ye wu se aba no kwasem se ma ya trapoye enum a ehunya pa se pese ye wu ne so aba se na adisia no eche se die dikan o se yenya ahobrase som se na Yesu Kristo eja na hini mu na obewu ahobrase ewu se na oson aba na enam menumi enam science menumi no yanya edidaso na fenso se yemfa enipadua no ensi o se hwo afode emfa ma Onyankopon etoso mienu no na etoso emiensa nso o se yenye sutie sene Samuel eye sutie na oye nkunimdifo no ne etoso ena no ose afi me yemfa ye ho ento ye ho so ehu sene so ede ne ho to ne ho so no ne ekowie na afi ne di awie no se me yenya Onyankopon si anamu bia sanse yentimi mfo bia ensi Onyankopon anamu ndi se ye kɔ ɔhaw mu ne ye kɔ ahmane hu mu a yenhwehwe Onyankopon ne yemfa ye ho ento eno so se saa ne ya na ewu a ebetimi aso aba amfoforo so betimi anya emfaso ewo yenso Onyankopon enhiramo da sende yedi addition etoso du miensa no so ebe ebremo katuani na mema sister age enhiraso emaye enyame ne abankase ada wase sene watwe sene ese yewuma wetimi nia ye ne ope watwe sene ese yesitie wasa che sema yemfa bibia nsi wanam awurade wa ho brase nti uja wahine wosro ubewuji yankwa asenua so mumpo bro ho ase nti esro se wasam sie ma adwene wo mu ni bintina yemu nti me enya wahyede ne etimi aso wani boy ya ye kyerɛkyerɛ ma yen kasa ne enya sa ne tiefo nya tiefo ayefo na wo ba ye na enya wanum adom eda wase se watie ye na obɛboa ne edi wasam so ɛwɔ wadom nti amen amen